Ah, minianum Ghana for nsɛm bi kɔ so a yanka na sɛ yɛmma nipa nte nsɛm bi ase ne ade. Enra na me wɔ ahemfie bi. Na Mahama ɔne ne vice no na sɛ no running mate ɔmoba Santehene hɔ. Sɛ edura bato so ɔno wo gyina ma NDC for. So ɔne nia ɔbɔ ne chidom na bɛde akyire ɛba bɛkyia sɛ be Santehene. Ɔmo kam sim nyina utie Mahama nsɛm ɔkeka no a Ghana for ɔmo yɛhwɛ yie ne anyamfonso ankoto aba ma Mahama. Ensem na me pekina me fem aba ma ba ko ka yɛ sɛ ewe nipa bi a yagege ɔmo concession afiri ɔmo nsɛm ne ade ɛne ɔmo ɔba a ɔde ɔmo ade nyina bɛma wɔmo. Misi sɛ onua Ibrahim ya wɔde nyina hini boxside man no yanka usɛ Mahama ba ɔde na ade bɛma no. Ɔbɛsa de akɔma wonua no. Definitely. No crutch nye bia ni ho. Ko ne nsan kan mu no. Se bi me fa kwambani so edi o maewu etu o maewu de ni ade na se so ba na stand o mu ni gepade bemum dia Ghana for yenhwe yi. Na Santehene kasa no. Santehene che se ono de oyɛ Santehene Nyankopɔn de si hene. Nya waye ene nya wanye ene bema Ghana for hu se yese to aba ma se to mawo. Enti mfonso a wo ye kanea ama Ghana for anto aba mama wo ko opposition no. Ko ne ko checho nsem che Ghana for. Ne o ka so beye. Ne wo ye ne wantimi anye. Ko ne ko chechire mu che Ghana for. Omne beto aba no. O wie no wakati aso se muntu mo man kra no edi machine for. To trust them ni ade eni emfas mu dwe ni ade emro yen cast mu dwe nsem na sebi eniema ekof emfas mu dwe man enyi frim. Muhu se mna na opoku adwuma ya mabon da babo maame no mehu se nyansa ni tirim. NDC ekubia okodwo ot yeso abofo kra no asabe obesei. Maame ni speaker no onso be kasa ne o kan se na nodo kanya yate. Nanso obi abanye. Muteri o. Ne o kanya yate enso obi abanye. Nti yakwa yebetu yeso ye manfo. Kasa ija penmen kasa ni. Enti na jenu poku adwumade ama woni. Santehene tufo aka kire mu se ma asundwem na mo nkra di machi mo mane ade no tutrasem ni ade emmoa ne afa asundwe enye se be so ntete oman no a uja Santehene nim se na do kanya yate nanso obi abanye yakwa yebetu ye defo. Yes, seventy Santehene semoka no Santehene ntu ono ne hemfofo ana se ontu ne fiefo no fo ana se sei ye just obi abanye. Yes, Santehene kan manfa Ghana for masremo de bia meka muye mistake koto aba Mahama code be faso no benum ho afi no be wi o man wi apa bu ya faso ni manifesto adepa bia nim ekufo do eniema woye no ho na woye ho mata ho duplicate ya bro ni be say duplicate e na ode eye ni manifesto mesremo be de bia meka Omani ye nyina man ese ma nyina se bi wa bruche na Ghana se ya ebe di so ba Ghana ha Ghana ya kono a ebe o de se odi Ghana be pra ebe ye e kan se ebe ho ho ye hwe NDC fo yi ebuo ni ani di e kasa che pe ni ebi ni NDC fo eso na ka uja Santehene mo otu fo a uja Santehene se obi abanye na opoku adwuma when yes winim nyansa na we yi no wo jibi kwa che Mahama okura dem se wo jibi che Mahama besremo Ghana for de abrenya menemo kasa ya hwe hu yo NDC for se Bible ka se oyifo de oba wo biwia no okum no asai no ye hwe ni ma papa yi ekufo do aye ni hwe papa no ne ne mo so be ye papa no gu o menum ase Sheni mafia fiwe ye kafa ho. Fe no se kwedi ne test. Ekoya den. Me ko no manko. Me ko ho na manko. Mahama,
ya mo ba se ne nam finsa wantim nana ade be cha mo ba na kwasama me mfa mo ba ko ena di nyin se ba ze dey wonya konya abedi assembly my we Ghana just post bi organ bia wadi bi abe president emu bia wantim anye afa ya wo saba no na wonya konya no na ade no anye emra wonya konya no ade na wanye ma misbed we ni trace boachi we nufu second thing nufu sa abeti esi trogo so wo mu nyina asabi ekeka semfo efa ho me de minimum Ghana for de metima ka chem se ya nhwe ho ye e wo NDC for ho hwe se de katua de krom school da na nkra kom school e fe do de NDC echi nyina no hwe krom school Lodina hwe no krom school kwatre kwa so mantuma tididin krono hu de makase krono hu nyansa de mahama the whole world obi no onto no te mi eni noa ankasa eba so nsensem kwant mi ma se me be pre o menadwa ta se e fikase ni eguoman Ghana man nyina ho enmase tibi de minimum Ghana for futu na me de mamo asesa nkra yemu ade kwakubo ahenum akambila so han akambio so hanum eni esibunti etirefo sabi jamfi sabi nkwasi akeka kwasi asem timi jose moba mobedili securities ihu ambo wa nsuro bedili over them okay etimi de mti ka chemo no de no de si ahin fidi maka chemo no sante hine ka chemo no si nyankopɔ de si hine kufadu nam no ono obontoa eche ne ma wo ye etusu ni awoye kani ene fonso bi awoye ye yetima Ghana foto abeti o kaka fonso ne kire wo mo ne cheche usem chem de wo ba ye okoya eyebone na muntubu nkura no fo a na je no poku adman ejina wo se ai obi na do kenya atin so obi abanye sabi maami wadwini wo fom ye wo ngumenyansa ni wo fie nyansa but ngumenyansa fie nyansa abɔ Jimmy wo ofem ni oba wo ye badwema ka onya sante hene nim kasa asem no so obi abanye ti yeso kwa ibetu ade afo nti sante nyede mesre Ghana fo gina mo ko titio o man no e kase de ko hye NDC sa nyamia nim ni ti sese bi so ya bo o man no dua nti mesre enu adi say himfie na make kire mo no do o se me bo ana e bia amanfo e bobo tape na mate zante hene kan no enu apepepe na meka ni fe bi ko hye mi wura ano enu abrante bi ba Hello FM na o kasa sai sante hene o mko sante o sante hene hira mahama so onkonkomo to ampedom no mi Ghana fo mfra ho chirim bibie no sesi e mom tie no program no sante hene kasa asem no te Ghana fo e wa ho chirim iti no me frɛ Hello FM se ka omoma brante no ensan enyini kasa no efri o but o ma emua nipa me facing so no so on kan che samse kwam nyamche na Samson anka oma brante no ensan sa kasa no kan no but man che ho hwe but ninya na me ka kire no tante ne wanka se mahama nkobɔ ntoa no on pedom me Ghana fo fra ho chim eni aho chirim ti mesre Ghana fo munya hwe ye wo NDC fo ho omuni bi pa bia de magana wianu bi wiayen de to efia mama ato kasa mama tuto nsase mama mahama adwuma wotimi ya no edisu adi hu mahama edisu anu no so obi wia Ghana ska no de to ejapade mama asa nyansa onibi oni adwen ye de dwene eye bibi mahama adwene kasa den petimu no onibi sanse ono akasa se ono akasa adwimpo ana se ejina bi obesie bia no eye bone kwaso ana se dangerous ehu de bia me kan my friend se ono an book my first school dita no emu na wo oso ntimi si gina ontimi nwene ma no ho na nipa wontimi nwene ma no ho e de rotuma dwoma kase se Ghana ho ono akasa no ho kra wontimi nwene Ghana no betuma dwena ma ye te nyansa woni bi nyansa woni bi kwa ma ye badwema
Ghana for me afuche mam say abato den do ma Oma Mahama in return. Ebia omampani dada no di bre no enye ne fe. In return on kwatanse was mbio kwaso. Bide mu nyina se nyame onka mo omom nyina ba. Mo kontum nyina se yankpo hira ene kwatenti yankpo no ankasa nyambambofo. Ma bonti fe mu fi ba no mu nam nya Awurade ankasa nka mo. Na adwempa bia ne nyama pa bia mo pe ehwe no Awurade enfa no mo. Mo no mo manom no mo ho bai. Onyi yaledom petuwo wo haw ahwa ba manie emfiri mo so o Yesu Kristo din mo echiamu nyina bye bye.